Asante Manso TV, yasom mosompa. Arafo na dwe amama jo ya mama kwaba emra Asante Manso TV amamrene amanye efie sabrebra so se de o mamu nsam dwumadi a ye de bremo dane de nyina no ye de esom nsama ekoso ya man Ghana mu de di kan de di tie a efa amamre ho no na ebreso se ya ye jinkonwa na ya pensempensemu e de acho de wunim de wonte ase no na watimi atias na akoto so obi eka wonso wonwunu se de obesi aka na afa no kine bi wano ankopa amwa ankwanya asem dwumadi de bro YouTube live Asante Manso TV like you dwumadi mai wadarama shama afoforo enhwebi ya na ado adwencha na fa comment section e de amai we are subscribe ye dwumadi efa emaye WhatsApp number didi dwuma 0244961189 follow yen so e wo Facebook and TikTok Asante Manso TV email ne ye asantemansotv1@gmail.com mama so asime di dwumadi so Asante Manso professional photo studio dwumadi bia wudi aye hia say ye de camera ebesi so etwa dwumadi ne correct Crochet amount if finish kawa biye ni ho dia medofo na me kanfo Asante Manso professional photo studio na e de amount o pese e twa live ma ye be stream in live e de amount o pese e be twa ne ma mo pen drive ye be twa go pen drive so kama we de wa de amadachi bia watimi ahwe wa de dwumade bia wudi bia ponto bia wo ye bia no wo de frey 0244961189 wajaton de bia wo ye bia fie no wasi na wo bia no eye store bia na so dwuma bia na wo bia bia wo de ya beje osoni edi dwumadi no ama bibi kuma bi na betia na afei ye no wadi dwuma kama e na afei so Grand Echo Cabanas wo mo so eya bia ye kama wo mo ewo lake bosom twepepie wona ye kira kwan ewo hotel e na opesa okwada mo akoma to yem dia enye ye wa swimming pool medofo kwada dwodwo ho na akoma to yem canopy walk na die aha ya rebi ha bia fakofa so na jagu canopy walk na so na sfa nkunim die esifom e na afei se wo golf park ewo ho anopa koye kobo golf ne bi na efatnet ne wapom na ho entimi ento ye obia ye kama ye de ye dwumadi bia wokwa no ma said opo decoration bia be ye ne nyana e de ama friend penny 4059188230 ombeje so na de we bia so omabua ama watimi aye enwuma mi din aye sweetie nana dankwa kwaku aye krado ewo ha mene kwaku na edi dwuma yenyim se nwuma bia metena se dia mene kwaku ene di dwuma na kwaku abeka mensa ewo ha ntie nche bia ye be hye dwumadi no asegwa ku meje di so ho ye twedi ampon kwa me adaroma asuti me ho odene ye de nyankopon ase asa wa ye slow kakra da jabende nsuo no tototo sa na se bibi mamu de ye de ne awia nti nsuo no hye ase se ya da na ya moa kakra ha sa obe ne de asa Asante Mantam so no Ghana no be pie ma ha na nsuo no topa nti ya na awo ne kakra ye den aba na nso Asante Manti ye beba Sima kaje se ya na ware na nka no fa na sanu mu asum kakra ebia ne so se ba ye ntem afa mama kwaku pressure no nya no ware ye hya ensam no ase ye nyina enim se nche bia na Offinso akonwa etoye ana ye nyina ye nim se na na hema na odi ade sabe enyema bia ensi kwan mu ye nam so ma ye wura na se tutu ababio etu na de so kwaku meboa sanate enti enche bia fidie ya so na ye nyina ye hunu so Offinso fo enya won mo man hema kama fidie ya so enya beka ye yi videos nyina kire ye ma ma ebusua de ne kwa kire ye wura na se tutu ababio opem so ma ono so kire na kama ma gina tum se Offinso man hema ye woda nya ne ya abusua fo ibi ase dabi asamento sakra oba hema na wasie no nyu no eno wasafata se wodi Offinso man hema no akonwa ama che se nsam no so mkokota yese ne achina we ne mpre na ya o makokota court no gusu atutu wo mo ehede nti o mo de wo mo ntwe ne entwetena o mo ka bibia ta from abetwe se enya de o mbepene asem we so da se ombe mama hema we akoso edi akonwa na akonwa no ye o mo dia enti o mo de o mo mpene o mo ye Offinso Ashirem fu o mo na eka sa nsam we se wo mo mpene da biara da na kwaku ansa ne bakwa kwa video tie wo mo nsam a wo mo eka de mementi ase ne se abusua no megidi se ansa ne ade obi ba kire wotumfuo no na abusua no nyina na aya adwenkoro akoba nkuro mi se osomasi we ni ye pese oye hena na so oye hema ese de na oye wasi o masinye ma ababa nti obi ene na fede o mo asai so mo mpini adai on se ahenie no se bi yewura wotumfuo akase sesi ya ne de moja na edie yemfa sika ne di ahenie
Inti akonya ba beto na se bimpredua asase wo ba pani a wote so wada ne bonkum so kura ne ye nkura ne nya ne kwa ma ne nkwa ekura ye hwe ye pani nsi anamu no ono na ba be kura wo ba pani awo no na wo fe so nsem we na ba ye no so ti west dia wa hwe ne ma wo fe so ye besi ye na ye man hene kura ne nsem bebrebe bi ba akonya no ma nsensem wo fe so nsem na kwa ye bibia ye de wo honom nti agisi ye hyede nya opani bi a se bimpredua asa wono de wo tale hu bi se de abusuafo ye ne bebla ahwetwe nkomo se de ye koye o mo kakaka nyina ye hu bi nanso asem wo ha wo so wo ka a wo hwa asem ne hye nanso ye de nim se ye wura akotoko he no otumfo se tutu sante hene se bimpredua asa wo nyenye yimu aha na se bi wonye damudie se meje damudie na me de akonya ama obi da bi akonya be beto ho aye na na amo akomprempe ye na na dwam na kenten office ma hene ba ho no ye huni ma bebrebe se wona na be pre ye ni ye papa ya de nyina kiki sapon ono so pa begina mu bi e ma ye wura ka kire se akonya na de esi de moja na de nti adu na na amo akoso ono wo so di na ohima ne sensem no eno na ma ekwaye bibi e wo on se wo hima na no ye wura bibi nti wati meja na akonya ato a wokoyi no e na na se wa wokoyi sabi akonya be hu nsensem beto wo na akwese o wafa ba bi menhia akola wo ma sisi enya de nipa yakwa akochia nti eye den na muso mo hweye e ma sabi mpredua san ye di nipa no kokochia yewura ansa na mo ba be yesa na mo so mo kokot no me de me nka sa de mo ye no mentai wo ma chi na sese but asem ni mu no kra na ye de ye ne ye pe o mo de asa no kokot no sempo court no bu asa ai oba pani nye obi o wose wodi akonwa na say afuna mo koka chi otumfo na sa e bi so otumfo e ba no enkonwa sem no otumfo kasa bia eno ano no de me kan se mo nkwa hemfie koka na mo jeru otumfo se tutu de yenya de oba pani ba be chia no abusua ni nyina mu gina ho bi mu agina tum mu nyina aka se pen ono de mama kwan ni oba be de oba nsan oba ba chia de no kocha yewura kekese wada roma esi ame maame ya menya ni nie na de na kocha Asante mewura oba nchia nsan 7 pedua se wonsan na so ti bo de na de ye de mu nyina akọ se wo hwe emfoni na yewura bisa se mu nyina amaba hai mu gina ho nyina mujitum mo obi abusua pani ni wona keka ho nyina pagya ne senchi na me pese me bisa se abusua ya sesi e ma be kasai na ebi wai ani kosa ye nyina ye pe emu adafo yenkoni yenkwa sa video no ni entensam a wo mo ka wo ye hwe video no ni ye ba de aka che bia nso ne ye behwe ne de asom ye hwe video yi emra ya ye dia che dodo asem ne ba ye no ye pese ye de fa emra ene amamre so ye dika wura mu amamre kwan so ba bia ye ko amamre kwan so bia kire se akonwa no eye dia ye ba bia be ko bia esisi so ma ye ene atanchia bi baaye yase yemfa yemra hye nsem nko ye be fa no emra kwan so se emra kwan so ya ba aha empre nan ye ba no mu dwane ye de adesre de de to Ghana abayanim ese ye yemra ntie o ye nhwe ema obi mesisi ye ema ye wofa asefo na eba no enya mo bodaachi etisi ye de aba mla kwan so no muso mo nka ma ye de a ene efiri na akoyi ye betu ye hofo ne so ye hudi ye be ye yade ba regional House of Chiefs say omo hwehwem na ba bia no kreda no omo fanto ye ba ene echena say obi asem wo regional yetimi si hima obi ade asem akokot aye di asem yetimi si hima Ghana mrabe nie ana Asante mra ne sese asay ana yade esre ne say de omo ye no omo kan nyina ye nsa agu yachi no makan agu amnam yaso yentena ho efi na akoye kofa ye ho odwen Ghana mpanyifo ene ye kasa kirom ye di kan srem ye wura kandapa wo sori ya na de police fo abegu Offinso na wo hunahuna ye nyia mo ma ya mo wo ka busia na kasa che wo kandapa wo timi ba ho be dia kwasi de national minister security minister wo timi ba e be dia kwasi de wo ye ya himfie e dia police fo ne soldiers fo tata ye di omo ye hu eno mo de boy na yeso ye kasa efiri na ko yeso ye be fa ye ho adwen ye ma ya busu ye japade ye mo fa soja ne police yewura kan si bia nya ahenie pa na afa di aden na Offinso ahenie de police fo ne asoja fo na sie efiri na ko ye fa ye ho adwen
Uni pabia obeba uni police bebe bia so ye de be hia wo. Ye be hia because ya na namo de ko ena je fi so si wo. Eti aduru mra ase so ye de ko eje fi so si wo. Na ye nya din eto ye chi medam asema no asi. Jan no idea bo mini aso Ashirem abusua panin. Ko jan idea bo yekugo mo no eni efreme panin kwasi owusu amo. Ashirem abusua panin. Ko jan no abobo yekugo mo no kire se yehu tete na nanom se boko jan na kire se ni braba. Ejia kono ase ye de sike dwananka ye nkonwa ye na nanom de firi adanse akurufuro mbaaye afa kwam boni bi so ewo manhia ya anti ase akwa di kwakwa bwasefo ensem awa brani se ni pana wo de asesa man ye de amano no manhia de amano no won ka ho oyebretuni odi akonwa yenye akonwa nso so fie japade sabieso enye akonwa obi atimi fa kokotena so ana sesi abonten choba akonwa enti nia ekro no ni nyina na nke de ye bibia boko se nukro be adwuma so ye hunu se dem kan ne de sike dwananka empre na isu ni ye bada bia ase asemfoforo na bepue mu ebada bia we anyare a we ko office nti sesi asusu ampa se ye court amra pa ye adwuma enka ye betimi aka se we sin ne me ko nhyiamu ha ne na kire asem woni ye hia omo a ehia omo kora ti so mo pese jantom Offinso a nananom na munyina manfo manu ntumbi na munyina musoso monta ye chi na munhu no kura ne de da enye de ya yankase ye de ya de japade na nam japade so de ene ye mprim obi amfa ene muntwe eti na monfa oh nanka yam hyehyɛ no wo ho na sesi ade me gina ha sesi ade me yamu yam hyehyɛ no ya baato ogu baabi kura kire se ene maka dada nse de usike dwa nanka na te wona ha se mfanwa na kire se woni mre nti ani bra na me gina mu no sesi ade mhyehyɛ wo bi anim wo mo pese jantum eja so betum amu ma sere for way any in summer Offinso Ashirem for kan mu chema mo de wo mo na akonwa na eye wo mo de wo mo fie japade ento mo hwa mo ma japade enkudi baabi enti mo hwa mo ma japade enkudi baabi na sabra ya de oba pani kire me gidi se krom ho kra se ya afidi so ne be kan mo de ne kire krom wo nyina wie ade na kwa kire otumfo enti sabra na omo eso mo sa krom de na omo tukwan na afi na omo ba na ya na sesi ano ahenie die sebi mpledu sa untimi mfa akonya made ni wo no nti abusua no so nte omo ase wa ha sebi de bia meka se asem wei ebia na enuru otumfo anim de meche wate ase so wo ensem na wo se fafo kutire bi so okay na akwakodu yewura anim na yewura akasa we wodi hima ni bi yeyi me de mete wo na abusua nyina amode aba oman hene amayi no ana Offinso fo age na tum no ana de ba pani na yedai aba ntibini se yeden a wo hene a wo krom ho ayi ne de kroma no so yeden age atum abusua ne na akoti kro no mo de wo ba pani yedai aba nti asem no so no akwa bibi se ebia mapeni odi ade na enye yi a wo sensem no koduru yewura ho no fo kutire be fa no so akọ na akoka kwam wati ase nti sa na mani nyina so koso Asante mamu a ya hwe ni ya emmoa yen sanse sa asem no ewo se bipia yewura anim a ewo se ba asem no wo se koduru jase foku anim ni ye kana jase kafiri wa wo se ye ka ni ye di yi to yi na no ye hwe yewura manhia yewura tenase wo se committee e wo yi wo mom koye wo so koye ahwe do mko koye wo so koye ye ata se be ni yewura nyansa ne nim dia na me dia wo de ye niema bia nti abre bia no yen kan hu se na nanom we mada Roma manu da sumi na so me ya bofra me bo medi ka asempa yen kan hu se obi bebi na no bedi yewura temu a enam impanimfu ewo se be mpredwa sa Yesu Kristo kura yeyi na mane nam ho anso nyo mo no mo nam nti se obi benya yewura otumfu akasa atia no obi beka sa atia Asante hene obi bedi na tem de nim be ye fom be kan tem twitwira che na na matena nkonya wo mo a eneye nti se be mpredwa sa nanu ma me yusu so na road stores ensem obeki kafa na nanu mu bi hu ye nya adanse nanso yesre na nanom yesre wo mo yewura otumfo dini Asante man ne sikadwanti yese na yeso mpompo nsuo mu ka kire yewura ne sikadwan yemfa nya adwuma se wo Offinso so ben ene de da kuma so tui
eso ka se bimpreduasa ye hwei Offinso hyekumase mu na ni waka ne ho na ne kire me ntime ho ase a ye beka kire ye se ye de ekora mpo ye ntimi ye se bimpreduasa mo bi meka kasa twitwire bi nkire ye nansen ye sere mo enti Offinso se ye sere na nadwame na kan Offinso man hena se bi ye wura wo nam ye wura so no waba wabeso no na mutu ma wo so mo Offinso man ni Asante ma ye sere wo oba pani a wo de na ba no de abusua na wose ono omotena wo ka de wose odi ade ye sere mo moma ye mfa no kora ni mogya ni ni ade no mo amontena sensese se bi asem we kwa ye wura ho a asem a ye wura bibi na no aka se mo amonko na monko ka motiri mo na monyi ba akonya dai emra nti ye sere mo abusua na nana mo nya ne sa amaye se de ba ya wo Offinso de anu ani na manhie ni e kina nko bi ti ba bi a ye so de ye ho bon ye sha tale kura ye mpaya sam ye kasa ye mpaya masam ye de ye ho de ye hene ni ye wawa na ma wi ase ate ye nkrofo kura ya na wo Offinso ye be ka chese ye nyi ye ni so mpo na mansa ne ya ba be yi wo begi nti ye sere mo ansa na nsense ma kokoko so wo ba bi ti se ba bi bono ensase e wo ho ansa na ye wure kan se ma wo ho nyine be wie ka no ye de e wa no mo ye mfa no krenka se de be ya ye ko ba bi sa ye benya tumi dia dai akọ na wo ko na wo de wasa wo de a ko bi dia na ye ye se na nanom ye sere wo pa ni de ni ahobrase kwan so ye de mo fra ye sua de amane ni amamre kwan so de ye beto ye a mo kire ye na nanom kire ni se akonya duru nsu ade mo ja ben ye wura otumfu aka enyi sika de didi ade ti ye sere se de be ya akonya ho ntokwa don so wo ma na nse do yes sere mo na nam so man krofo what yasi eno so wa na nam so man krofo kasa twitwitwi ye wura nti ye sere na nanom enye Offinso nkro aka nyina nkonwa tototo asa ne ma ne koso no na nanom mo ye mfa ye se nchechira Asante man mese manyofo de omusua mo na nsasa ne ye mo dia mo na mo wotumi de mo pe na mo de ye mo na mo kwa kofa obi ede na ba be yi sugar factory Offinso hina be obetima kwa kofa ne company akakraka se ne Nivea fo kwa kwata mo me na Offinso sa wa ma o masase ye betimi aya ma na abroso mo obi mfa se bimpreduasa ye wura ni mo nyefo na ya ye wo ho na ye nima bi ye mfum so nketenketi bi e be ye sere mo sikadwanti ye ni no kure ma Asante man na Asante man se ye de message kira Asante man asuti bo sia kure ye nko enye bi ne sankofo di atemi ye sere na Offinso man hina na dwam na kante asem ye woni sine na so wonhwe na ba bi ye wo se bi duro ye wura ni na ne ka no omo nka na nwie ka ye sere na ne ka no enwie ka nti ya ba stress de kwaku ka na Offinso fo Ashirem fo amde mo asama beto abonten acha sa asem we na mo ka no we nya court asem court ntimi mo asem we e ma ni nya yiye so mo kwakra na sa court ka ze yo mami afa comment mi ni ade na mo yifo fra mo de ne kwachia court na asem de ne kwachi otumfo enya yiye nti ya ba sra mo we ye ahini nsem mo kwa mbafa so a mo beto mo bo ata asem bi ni we de sekan atwa mu da anu ye enya de beka se ba sra mo ansa dansayem na asumdwe mra na ye nyina ye ho entimi ento ye fi sansem we so ansanya be konsam foforo mo na me kan so dwumadie YouTube na wo hwe ye like dwumadie ma ye share foforo enhwe bia be dwuadwe nche na fa comment section no subscribe dwumadie e de amaye ye WhatsApp number de dwumaye 0244961118 na ye go screen so obetima your audio afa so anansem po wo text message bia obetimi aye afa so ni nyina ebra so a ye be kenkan ni nyina e de amaye konsam fomu di Asante achim haya ne ko bia de dampon ye nyina enim se Galamsey nsama ekoso no ye wura wotumfo se ompe Galamsey ento me de wakan sinipie seneta se ne hini bia wo de ba for Galamsey wo bia no o meti wanu asama no ani se wotu ade so no akotena ba bi boko efi se Galamsey no ompe sana Ghana fo nyina nso ya adwen kra ya bankom se Galamsey ne yempe ete se dia na ekoso dampon yi ayede ba asam na ekoso Galamsey na atiate se krom wono ma ko force ya na ese so wakuda menti ase ne se China fo yo mo bombe se yenso ukọ mo krom mo so da wokro gin o obetia fi akọ mo krom akọ wo mo China ni na waba no wonam obi so na ba yo se be previous China ni ntime ma ha se asemede bia metena fidi we so ka wo hini aye tu sika wo krom onim ho bi wo hini bia ye Galamsey wo wasa so bia no wonim ho bi wonim ho bi kwa sabe maso da fo mo te enya kwaso da fo wonim ho bi asase no na wotumfo de ahye wonsa sabe mpredua sa asumenya ya yeti yewura wode ne ho wada Roma aduana pc won kwaso ba bia obia won kwaso nyame ya adoma wo kena o konsra he okosra ne nuanom aduana fo ebekwa akwam eya kosom akosra ne nua akomo hene nyame ya adoma wo kena aduana pc no wona eko yeta wachi ba bia beko bia na asumenya ma hene wode ne ho wakiri kusi ntirama
ese ye de asumenya asase to gold wose wonim ho hwe yewura frɛ no wose wonim yewura betu na de so den na wonim den na wonim ekro ne ya wodia wona kro ne ya wodia sampo wana mfo ni kwa mu gidi se obi bɛka wo bɛte sanete enti na mo bɛ na mutu fa ho wo sabi mpradu asa wo hene a wote wo mpo na wo bia wo mpene so na bia wote na wo nkonyafo yewura wo de ne waka wose wo no de wo bɛkɔ ansa ne ya frɛ ne manhia enim guase sabi mpradu asa se be frɛ wo no wo bɛdwaba bɛgu na anim ase de wo a wo hye bibia ase anim bia mu Asante ma ne wo gya wo kwan saa na sisi yewura otumfo so ye saa na nananom so ahemfo aka nyina eye omu be yi mama sabi papa na kamu de abu Asante ma kyekere Asante ma ama ye nananom Asante ma wo mu gya to wo no ya sabi hu sa Asante ma so ti wo hene ye yego ye tuska okuro mu ne mu bi untimi metena fidie ba bia so me yi ho anu ma na nye yiye asase ho ye de agya wo China nini ba ye no wontimi fiti preko pe ne wokɔ han good o e den hu sa hampo na good ai dey apie wan na ka kyerɛ no wan na ka kyerɛ no wontimi fiti ne kuo mu aka so wo da bi o pepes a ye be sign wo hene wo sini che wo se kɔso se o se aban kra de betu a wo hene e wo se wo nsa ye dey sas wo na asase ne ye wo dia enti 7 previous na nanom sa aka san de e ya na ye te ya ne ye ho keka kakra san se asase ye wura otumfo de agya wo ye tusu sika wo se wonim so ti ya na reho ukọ manso nsase nyina asai asai okwaku asai yensu no nyina ye nam kwan so kɔtepai ye kɔtepai ye duru mankran so kwan ho sei na yesi ene sensu so na sensu ene sensu ya wunu nsuo ne sɛ ya ho gare adi na sɛ ye te wo ma wem ne sɛ be kakra enye nsu kane nsu gu fom a wutimi de bodo ba kontomira haba ikoko haba bobi na wanom amodin enua ene bi wai ene kura de si etimi twefu sik Galameys no se na ya akofo ado won se ye se ya asase no wo se ne ma me no mienu ye ma na bebre akofo ado ne ba be ne ko school ayi manso na kwa kuba je de se ene abotofo ya wo ne ne ye ba wo no ba be ye se ne ye ne ya adenti na ka kro ma wiase da woni mi hwede nka ne ye ne spese mani ye ne yentia ni na ye nsuo ahwehwani wo ehye mu nyina so ti ni nyina ye nsuo ya bra ye di ye nyemani ne ye kra ne ya de ye be so ye ko nyina ke nkosa ena sane ye di no go ye nso ne ye nom ne ye sen kwaku ena bottled water ye feel sane papa kra wona wo to no wa hwemu ye yare na wo na wo hene de ye wo ta kuro so si ye Galameys e wo se bi esumenya ye wura wo de ne ho se wonim ho hwe a wo ye trofo ama wo tofo be di tro wate ase enti wono de wo so wono de se bi mpredu asa se wo ba betwintwa na namu de ne ya frɛ ne manhia na ya Asante ma gidi bone de wo a wo no bɛkɔ eno na ye wura aka to osisi e arefo damponfo se wo mo de wo mo mpeni mu obi ametu Galameys wo mo kuro mu nse wo mo nsuo enti they say one ne kase pa na wo mo twoma ne obi biara wode no mo afare Galameys e wo wono mo ekuro mu Asante achem dampo yenkoni nkotie ene bransam a wo mo eka ne bi yesra mo se enru bompata man hene enim yenim se bompata man hene oye okuradi bia pa e wo manhia secretary to otumfo yo yanana wadaroma dampon ehye wase na wo ye secretary to otumfo e de yenim se wonim se de amamre no emu etie wadaroma obebo opimso amane se dampon efri se nana dampon hi etwa nani hwe na chi no se de menu e kai enfie aduenu ensia me de me pesa me ka brofo me ka twi efi se edu opinso animu atwi no ana obeka enti yesre ye nana oman he bompata se nana wadaroma o ye de to anim na adu otumfo ho ye hia ohene ewo kuro yimu ye hia ne animu ewo kuro yimu fi se ne ye nyina no se ohene wo ha ena nadaroma odi animu a aka bibia be kototin e bia ka yemfro ka akura fin kran yeden emma ana yenim se ohene wo kuro yimu nso a ana wone na trankonya aka bomu a obi ntimi mfa ye nomum se mebetram asase so ewo bra obi enim ho hwe entimi masa enti yesre nanano moda roma konti hene pe ene wo kuro yimu a kuro yi nyina koba nyina da na bam baako anso enche damfo ana yese obaako fo ensa entimi enkata awrade aniwa enti yesre eya de srede ne yede to nanano moda roma mo anim se yenim se yenana konti hene obone homodin biara nanso so yenya ohene a ebebo ayen
efisɛ baakofoɔ entimi mfa adwene yɛsrɛ mu pii nananom ɔda roma ɛwɔ mu sɛ nkrataa yɛde baayɛ no na ɔhene ɛnka ho deɛ nanso mmeranteɛ ne mmabunu yɛahyia yi deɛ nananom ɔda roma mo anim o ne yɛhia yɛn no ɛwɔ sɛ yɛde to mo anim ne nyinaa ne sɛ ɔda roma yɛnya ɔhene yɛhia ɛnyɛ sɛ yɛhia ɔhene ɛwɔ dampɔn ɛfiri sɛ dampɔn mfie aduonu nson ne adampɔn ada hɔ a ɔhene anim mpanimfoɔ sɛ abofra a ɔnni panin no ɔyɛ dɛn onue nti mɔda roma yɛnim sɛ yɛkan deɛ nananom mɔda roma mobɛhwɛ na moayɛ saa ma yɛn dampɔn mpuntuo mpanin sɛ ɛgyina mmeranteɛ ne mabawa ɛso ɛnɛ ɛyɛ me de bebree sɛ me nuanom nkuma nyinaa ne sɛ ɛyɛ dampɔn nkɔsoɔ dampɔn mpuntuo ɛno nti ɛna yɛwɔ ha me nua ketewa ofori kasa no ɔbobɔ yɛ nuanom a ɛdi anim anim na ɛnam mɛtumi akasa ɔmo atu ɔmo mpaboa anaa ɔmo woro ɔmo mpaboa kɛseɛ de ahyɛ yɛn sɛ yɛmmra na yɛne mo ɛmɛkasa deɛ di kan ɛbrɛ a yɛfiri aseɛ te ekuo yi nneɛma bebree akɔ so ɛwɔ kurodua yi mu deɛ di kan amansan agyanan a ɛwɔ ebom mu no yɛn nyinaa yɛhu sɛ atete apansam na ɛnyɛ koraa ɛsɛeɛ ekuo yi ehu sɛ yɛntumi ntena ɛnyɛ fie biara mu na sɛbio agyanan bi ayɛ dɛn ɛwɔ ɔhɔhoɔ bi ba a ɔntumi mɛbɔ obi pono sɛ deɛ wo pono na menyɛ dɛn memegyamanan eti ɛwɔ sɛ adeɛ edi kan yɛ na baabi fo emu but ehia paa eti ekuo yi asiesie agyanan bia no mɛtumi aka sɛ obroni bɛka sɛ 95% completed aka bibi kakraa bi na yɛwie ɛno efiri hɔ no yɛyɛ sɛ dampɔn yɛni notice board ɔbɛhwɛ nkrataa de atetale amanfoɔ dan ho damanfoɔ dan ho yɛ fi ɛne ade ɛno nso ɛmoa yɛto yɛni hwɛ kwan yi ho yɛ a ɛna wɔ hɔ yi ekuo no ankasa esika ɛne yɛde yɛ saa notice board fɛfɛɛfɛ yi a ɛwɔ kwan yi ho yi yɛwie ya no yɛbaa yie to aso yɛwie notice board no a yɛtwa yɛhwɛ ya bɛsiwa na ɔwɔ ha ansa na wɔbɛkɔ no ɛyɛ chairman yɛwadu ɔma yɛte aseɛ sɛ yɛn grounds ha atutu wohwɛ sɛ deɛ soro hɔ nyinaa yɛyi a ɛnyɛ ɛno nti ekuo no saa deɛ si yɛ ho so sɛ ɛnkyɛ biara mobɛhu ara sɛ yɛne committeefoɔ akasa dada committeefoɔ nso agye atom yɛne wɔn nyinaa ɛka abom na yɛsiesie ha no nyinaa kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛba ɔhɔhoɔ ba bɛsra yɛn ne yɛbɛtra ne yɛne kɔ a obɛnya asɛmpa ɛde afa yɛn ho ɛnkyɛɛ ɛna yɛhu sɛ aban ɛsɛ ɔ register youth ɛmabunu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔmbɛnya adwuma ɛsiane sɛ dampɔn puntuo ɛda yɛ koma so na yɛpɛ sɛ dampɔni abanteɛ abayewa biara bɛdi ne ho so ɛwɔ sikasɛm mu nti no ekuo no abɔ ɔmɔden afa nipa bɛyɛ duawɔtwe 80 ɛba register a wɔn ɛwɔ dampɔn kurodua mu ha sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aban bɛhu sɛ ɛmɛɛmoa na mmeranteɛ youth ɛwɔ kurom ha no ɛdɔɔso adwuma bi ba a ɔbɛkae dampɔn na wɔde bi aba ɛnti ɛnyɛ kuo bi kɛkɛ sɛ yɛate sɛ yɛde te hɔ sɛ yɛagye yɛni dabi yɛn nuanom a ɛwɔ aburokyire no abɔ wɔn ho mmɔden bebree ɛde sika paa emu odu yɛka sɛ yɛbɔ din a yɛntumi mmɔ nansan ɛnkyɛn ne yɛhu sɛ yɛn nua baako ɔpani asiedu na ɔyare sɛdeɛ yɛbɛhu no na ɛnyɛ koraa ekuo fato yɛn ho so yɛn afa ne kɔto hospital yɛn nua pani dr agyeman ɛne adɔktafoɔ ɛwɔ agogo ɛkasaeɛ ɔno nso kyerɛ deɛ wɔn nyɛ ampa wɔn yɛ ɔyɛ na wɔn de report no maa no deɛ ne ekotwa ne sɛ yɛn ntwane nan baako no a daakye yɛbɛ ɔhwɛ ade nan mmienu nyinaa yɛbɛtwa te sɛ me ne wo kasa nyame adom yɛtwa ne nan baako no ahoɔden aba
ne ho ka nyinaa ekuo no na ayɛ den atua sese ama na se kuo no futuo mu akɔfam kakra eti yeguso ana yeguso pamanfo kyerɛ sɛ ɔmo san fa bi ngum na yɛn konko yi no free hospital na yɛn fa no mra fie menim sɛ ɛnkyɛ yɛnua siedu ɔbɛba fie eti wei yeku a yɛse ɛyɛ damponti dampon ko so ne nimpuntuo nti ne aka yɛn ho abom ayɛ den yɛte kuo no na emom ɛnyɛ obi ani gyesɛm bi antia ɛno nti anana yɛsrɛ sɛ dampon man nyinaa ɛmaburu nyinaa momra na momɛka yɛn ho na ɛnneɛma bi a ɛda yɛn nim seesei a ɛkotia kroyi a ɛma kroyi ntimi nkɔsoɔ no yɛn nyinaa yɛnka yɛ adwene mom yɛn kyerɛ saa de kodeɛ ne yɛka yɛ adwene bom a yɛn ntimi nkuntia na yɛnye dampon nyɛ den ensi hɔ na ma nto yɛ wɔ mu ne yɛ kyi ne yɛ da yɛ tumire ne yɛ kɔpepa nwa ne yɛ kɔ abese enkankom enwa no kora na bi wai akwa durumre bi a yehu sɛ afei deɛ asase no ahwɛ yɛ no ɛsɛi adɔfonom anuanom anami ne wugina hɔ yi yɛmu bebree wɔ ha sɛ nyankopɔn anom yɛn a emfie aduanan yɛnya nka yɛn fie ho obi wɔ hɔ emfie aduasa onya nka ne mfie ho obi wɔ hɔ mfie aduenu onya nka ne mfie ho yɛbɛgya hɔ akɔ na yɛkɔ a enkyirima no yɛma na yɛwo wɔ mo no edi endin no wɔn bɛbɔ yɛn ɛna yɛsɔre a dampon yɛ nimu a metumi abɔ ne mpanimfoɔ bɛyɛ du ɔpani kwasi ani agya agorɔ ɔpani koku agya mabrɛ abrosan wura nana fɛnten sy me nana kwasi botwe me nana kwa wuo nom kyɛsɛ na agya kɔɔnomafo ohun sɛ ɛyɛ din a yɛabobɔ a yɛkyɛ dampɔn saase a ɛyɛ saa panifo ne wɔn dea yɛmisa yɛn ho sɛ ɔmo anhwɛ asase no yie a aka me no mienu ɛkɛso yɛ so anaa mepakyɛ ɔmo nyia no ɛkɛso yɛ so eti sɛ wɔn mo hwɛ ne yie na aso yɛ so a Ghana yɛwɔ nwom yɛ twi ɔsɛ yɛngala yɛsasini ɛyɛ aboɔden ɛde ma yɛn ɛmogya ɛna nananom hwie gu hɔ agye wɔman no ɛde too hɔ ɛnɛ aduru me nso me ne wo so sɛ yɛbɛyɛ bi ayɛ dan atoa so yɛsi nimdeɛ ntra so nti yɛyɛ dan pɛsɛmi nkuminya nkotokra ne ɛno nti ɛnɛ yɛde sɛe ɔman Ghana dampɔ ka ho ɛno nti ne ato nsa afre yɛ nyinaa ne sɛ yɛbɛka yɛ adwea bom na yɛ nyinaa yɛ baako yɛ nuanom a ɛwɔ amanano ne no mediafoɔ egyina ha yi yɛ nuanom sɔ yɛsen ɛne ɛde ɔmo baae adeɛ a yɛyɛ no ɛnyɛ wo nko na woyɛ ɛyɛ wɔman ne nyinaa na ɛyɛ dɛn ɛyɛ sɛ wɔ so wɔbɛbɔ odin amane mɔ mpanyinfoɔ mediafoɔ ɛbaa yɛ yi ɔmo firi manhyia ɔmo din no ne sɛn ɔpemsoɔ mepaakyɛw Ghana ha yɛka ɔpemsoɔ a efiri king baako pɛ king baako pɛ ɔhene baako pɛ a ɔwɔ Ghana man yi mu Asante hene ɔsɛ tutu a ɔtɔ so mmienu nyame kɛseɛ no ɛhɔ na mmeranteɛ firi a ɛnɛ nea yɛatwa yi nyinaa menim sɛ otumfoɔ obɛhu yɛde krataa no bi kɔmaa no yɛma ɔman hene ebi regional commander regional minister yɛma wɔn nyinaa nkrataa no bi eti nea ɛkɔ so yi nyinaa no menim sɛ yɛn nuanom di kɔ yi deɛ ɔpemsoɔ no ankasa ɔte kɔkɔɔ soɔ ɔno ankasa obɛhunu Ghana man nyinaa so bɛyɛ dɛn ebɛhu
eti ade a yeye wo ha no enye kokwa mu ade ne yeye eti emohu nkoka se me de obi be target me oboa ontimi nya ohwe ahohoa otalebese ho ontimi ntenwe yesi ode wo saka baako a waka ye nyina se de anuano ma youth no me pesa mote ase no se obi de ne saka wa ode aka ye nyina na ye nyina so senior chairman ese me fantum anim no ose kwa bia so lawyer for ye mu lawyer so no say so obi de ne saka wo no afa nka kwa papa so a ye nyina ye begina wachi atwe ekosi se emra no be den ebe ye na adwuma anu ko so no akasa aka king one ose na sase so on Galamsey Omampani Akufo Addo so aka se ose wono won Galamsey na se ka Galamsey ko ade aka me ban ka nya den emu eti sampani fomie no wo man mu se wo mo mpa a woni hwan anu ti yanso dampo youth yese Galamsey ya nya dan dampo youth ya ntemo yese Galamsey ya nya dan eti ene yesemo aye ka nyina ne se nananom ampanifo a mo wo oman yi mu otumfo wada roma mebo odi a mebo mi mu ase yesra asra biem se ana yede to animu dampon amabunu ana yehia yede to ampanifo animu se dampon man nyina se amamboyefuo bi abetra dampon asase so sei yemfu nuane yemfu sase koko a obi abra wadua wode hwe ne ma no ene yetu koko ni tugu nipa kakra bi de obenya se omogotomu nti enti ana ye tentasu koko ade a kira wo mo na yesa kase su dua se damponi babiara damponi babia ya wo dampon ha ufri dampon ha sa oka ho a ye pa wo chawo me sense su biem wo ya damponi na ufri dampon ha na sa oka ho a ye pa wo chawo twon ho sa wo di sika kwa memfa nko biem onko ho koji sika jai onu aduane ma wo mu dia jai oton wasase anase wakoji sika ewo wo mo ho e di wasase ya ma wo mo a jai efri newe a na yade yasamu tudwai yenwie yo we ye de edikan na mom ye de mesedem di kaka esase ye bumra na ye gimra tumunti no ena ye de yasamu tudwa na ye de atudwa wie no ya ba prosifo ama ye prosifo nim ancha minim se fi sabre ya akosi se busumi we ye wo mu bekwa wie ye no ye beti atua kase ye beto ye ho agukrom yes ati atua kase there will be no demonstration na ye wie demonstration ni wie a afa ye free horo ye bekwa asase no so na sa wundia no wodia wo se dia ye ka no wote na beka kire wo mo a ka kire wo mo ma wo mo nte sa ye se ye free na yi ko no wo wa hwe ye ni ye beche wo asase so no ye ye mo ye nso a ye nku ye de obema mra esa sa lawyer for company fo ye munti no so aka to wo se obi a ye beche no bia ha no o mo su begina na ene watwea kosi sabete amra wo ma no mu omra na ye de wo ma yi mu a ekutia Galamsey no abaya da roma ode ahye ho no se ye chew me pacho se woni mu a me ka ye chew Galamsey ho ne de ukokota se ye ba fine ho mpo a fire ye se ye fine wo no ye se equivalent to $50,000 equivalent to $50,000 HSS sika na Ghana by Ghana court and fine wo no say yes sia
ene obroni sika American dollar no 50,000 anyenye bia oton wabusu yakora wo benya eti wo hia ni ba te se me abresa wa ba mi gina ha me fa me hunkum eti sa unsu nim se wo fie nya twe ho firim omo ma ye bi no omo so mo ma so no oba ye bi na wonim se wo ba ye bi na sa wanka na wanyai na mera ne so ne ya ba chi no a me ubesu kire me a mepam nyame a mo akora ya do baka ho fisa wo boa bone mepam chawo ya ma me no me ya papa no me ofa no manuanom mutie ne ye efri na deli kroi se wo no aduane ma no na ye ba ho na ye ba beto wo ho a wo ka ho ultimi be ka tira sa me de no aduane na ma no onu aduane ma no no wan akom de no akọ betimi atra ho aye aduma no yesramo amra ne so na ye ba wo a wo de ka afa ne ko ho ye beto ka wo ho a ye be sizi amra no sa retie adie bia wo ho a ye de ye galamsey no amra no se ye ba beto ho nko a ye sizi a ya ba de anya wo de abiem bia wo so ka ro obi na bia ma ye sizi a wo ba ye mfama wo be ka sa wo ye da poni ye muawo sabe no beti o ofa kwa mi nua ni wo me pa cha o minimu enu de da me da ne de oyi Yesu man ne friend say papa sofu Judas minimu eti ya pamo chaw eni die mu enu nti ne ne ye hia wo ha no ye se ye bia ni mu ama mu nyina mu ahu se obi biara a wo ka galamsey hu no ye pa wo chaw ye srew eni die kwa so amra no se obi biara a wo beboa galamsey no se sika fam se wo be ko ho se wo be ton wasase se wo be ma ne kwan se be ye adwuma wo ha ye che no na wonim na yehu a wo ka ho bi de ama mani abre no amra no se wo de wuni a wo pa e wo mi phone so wo ha metimi eyi ama obi a akan bi na emre ni nti pa me nua na tia me na so emre ni nti anya sa ka me ya me so da kan no ba ko edoso na punishment e wo mu no makan say ya ka say ya ka wo a wo be di ani mu kura ko kire dipa no say aha na wo no wo ka ho bi me pa mo chew anya dia edafom eti yesra mo efri na dere kro yesra aban ane otekoko so otumfo se omo ayen na yentimi ntu so saro ye di ka bo mo so mo kokko we nya ni echewa ye du free head kumase a me na yentimi no otumfo ho me ne hwan basrefo odom se me ko otumfo anim yo miniano ensuo nyina sai sa wo pe ensuo a ani ate na eye fair uko China memu a na obehia se subontin ni bie wo mo so na Africa abekro yi mu ehunu ye nsuo ma mpata ni pitre nyina akwatwe wo mo ana essay na efa bebre no memfa blame kase ama wom efise empanifo sa abo bi beka wo a na free wontumam China ni etimi free China memedu kotoka abra wonim Offinso anasa Offimu onim ho kwan na wanante akọwa kotu code ayayanya bibifo mimfo yi ana ye kire won kwan Anyanum to way and someone ye nyanum damponfo Canada me masama de bia meka ne se penifo ye nhwehan ama possible ni fini kromba ebe se ye ya dia ye wo ye japade ya ye wo no mo ben hwehan ama na se ya se to jo mana suti na papa na asema wo kan no so na ewo mu no China ni ntime mabra wo mesi obi so wa mesi obi so na dipa na mana fine ndina meka se wo hene a yetu galamsey wo krom se bia esumenya asase yete so asase ni ye yeso galamsey yewura wode no so wonim se bi ukire we sanse wo kire wo man na na yewura enye yi wati ase wo na ko ne hye wonsa
enti nipa ne baaye no mempene miwura so wo mpene so ebese asase se bi producer ye hwe na nanom gi asase to coming 2007 2010 2015 ye bai kura suti yes enche bia ye asase eduadua mode ne ade agogo bode ukọ ho no mo asuti bode ebesuma firi agogode akonkran no tirida be ya apem ne akiri esohwe enekone bode emetem ntiantia num 20 cedis enti se ye asase na ye de bedua nnua ne benya nnua ne ani no ye se ye mfa mercury ne ensan sensu nsu nnua ne be ko nnua ne enti ama bibia ti se ko nipadua nyina esei enti esre nananom amu de o mate se bi mpradua san nana bibia la ye bebe wasa aso ye galamsey wo so asa efidie wi asne ba betena ma odin san se intime master asase we tu godu so na wo hena atese wonim onim san ebetimi abasa enti ye de yate ehu agum ye bo ho asante ma ho dawuro galamsey stop galamsey ya nkrofo so ye bi echichi bi gumunyi yesu ye de huru gba ni ye de ye be pie so se na ye he enkafo nchia sofo ase ne ye galamsey wa hanom a ne sofo ase hene wawu ye beba beka se nu akoyi na no e wo ye wura nim de enti a ye galamsey wo kuro so a wo se wo de wo hene a wote kuro so nya dai wunim se ne ye ba na dance ye beka mampoane yaka aha ne yaka nkuro nyina Asante ye beka kopi ye beka trede ye beka nkuro ni nyina ye bebogbo wulam pati ofa pati na wo fa nto akuro kwa nto akuro mu a peti penchen kwan pen galamsey koso yesi enim do ye galamsey wo yete wo man we mu nsu a ye benom ono no ne yire ne na kwa akoto botic ne ye de akwa hye fridge mu na yanom na meme no wo na ase bi mpreduase yete nkurase akua ne yeyo no da na nsu ni betwam ye de ahaban agesi yesa nsu obesi wo ma ne gene Juti arreho na ejene uko baby pa ko hu nsu ankrofo nom a arreho sebi mpreduase sebi emmoa ne nipa no nsuo baako na nka ye de ye nim se emmoa ne nipa na nom nsuo a efre ne nsuo de na nsuo a na nka nipa no nso ye demu kakra na nso na wo kohwa aboa no dem na nipa nso ano dem nipa nyina no dem aboa no dem na nipa nso ano dem ni ya ese pika ye de emfa pra enye mfa ton arreho de bia me gina me bokku savia kontomra mabuna wo de bia me boma baso de adamponfo ma ye nyankopon na nanom ma munim de ma hoode na mo beko age dampon kuro na so sanse nchiri ma mo mo na kuro ya mo de ya eso mo kwa mo kunyina nchiri nti na mo na kuro ya mo de ya savia kontomra na ya na de ha me se galamsey na ye China fo na ye si ye mpenefo na kwafo mo se ye illegal mining na small scale mining na omo wia wo mine sika na omo de kwa na ye huma bi sika ne fa no ya sa tutu ama Ghana ni a wono no ye adwuma wo akodi no eye de na be tin pa ko lances be na ntumo be na wo se fresh with the bia na me ka asem we obi nim hu bi etuo ye de ba galamsey side si ye nkwaji mfa mo ho ba ho na etu do kura ba akodi ya ne se do ma na the online sense man ono so na se je onom eye no kokone ono ma kokone so no no a ye wura otumfo pese se be mpreduasa se ye manyoni ena ese ne ye no small scale man kwa no se a wo hene a wote so ye wura hye mra se wo mpe entie ne MP ni ba ka chen se mesere contractor ne me sa mintimenti wase biem mi wura so bagu galamsey wase sare ne ma no woko yatia na nado danka ko hu kwachi galamsey fo excavator ye twaja ye dai etumu wom ehye ne kwa ye hu bi enti mabunu musore na mukọ bia ya ye galamsey wo honom no a wona ye galamsey mo che wo ma na mabiri mo mamu mfatuo nka obi amamu mu obi mamu nya ade ase bi nipa behwere ne nkwa nanso nipa ne sefata se mo biri mu a biri mu a o ye pani a mo ntwe ne mfa ne mala manhia na o meyi ne ho ano wo de enti aye wura otumfo abra galamsey no so o ye manyonu enti wo ho kwanso otu sika na sika no otu ade na de ye ma o man no ye tu sika wo boa sika ko mfie aduasa duonum ne ekonom na sisi asen kuro ne sisi ho na kuro na kuro dada aden na esi de na nke be tu sika wo boa se ne ekofa nipa firi ba bi no mo ba ya bra wo boa se mabu no te wo se be aduasa omunya adwuma nye ye misa ye ho de bia me ka Ghana mabu no mo ye nsua bibi wo ha sei ye te wo ma we me ye je galamsey adwuma e wo kuro so mfie aduasa kuro kwan ye mu babu no da so te wo enye wo fele bia wo de wani ato na aban na ya aban na ye de na aban ni sika na wo fa firi kuro mu wo no ayama kuro no aji se de bia wo de wo sa pa acha wo koto aba na wo sa be pa acha wo aba be susi en fa bi kuro de bi
dabi ye nansase no resources e wo mu nyina se bimpreduasa eye dia enepe won sase no nyina ye mabu no dia enti mo na mo betimi ako agi wo mo na mo betimi abo ye wura otumfo ama na ako agi Asante ma yesi wo se bimpreduasa no ba bia woti so obi anko anko kase se nie ya woni mu hwe enti mabu na mo se wi akontom na de bia me bɔ mabaso ma ya ade mo nkoso me ayo mo mo ye Galamsey nyina mo mpa mo firi kuro no so na Asante ma fa no ntuma pa so emfira mpanifo so wo siachi abaya woda on search abaya woda nse se won sayem de yawa ne ya my Ghana ye ni ba bia ko biem timu ye nyina yenki ye hummom enya baako ni yentimi nkuntia Galamsey no no my Ghana ntimi fa nto mapa emfa na ya re na doso dodo ni nyina ye mekura ye de fra ensu de fra asase no eno ana ekofa ye nuane asese ensu ema ye di na ne ekofa asie nkwampo kranke nya ya ne asa aduane ne asa di nura sa espresso 2 days na aburo aye duan ke di be na watwe kweka kwobosumi ansa na fife no na watwe pe na aburo na anyini kama enuru nko anti ye besre ye nyina ye nke ye nwomum na okon we de nya ba akofo okon ye nyina ye ko ne ntimi ntu Galamsey asen free o my Ghana mu na Ghana emeye kra behwe ye free eye amamre mu nsemu de ane ye de wo ebawura amanyosemu Sofu owusu bempa eye sofu pani bia ye nnanim so no de MPP amanyokuo ne de uyi ni free mu a enye ye kwaku wotare MPP amanyokuo no barret se sumro ya wono de ono fidada nyina NDC de ka NDC de a wo dwa kokokokoko wo mpa NDC asem krama mre bi kra wo bendo be share bokko hu so de abre bi be share bonso a anase wo ni yitire mo de bia nyame chance NDC de nya do betimi awi ni abato one da de bia mo na nyame bia bi be chire ye be bia so atwa mo bia so na NDC ne NPP na edim kunim NDC na edim kugo sa yenko video we ye abra na sofo so bempa ka se NDC amanyokuo ne pa de say omo betimi aba ba ye Ghana mampani anase omo ba fa Ghana man no adiso emfrinhia nan say womo any ruling party wo Ghana de entimi nye ye de biarada yenko sa video no na ye ba ni abahwe de na da wono sofo so bempa kro na esen kafa NDC amanyokuo no Mr. John Dramani Mahama ontimi nya president da e wasase we say so we asma man kemi pekura men kasa bi na de oso be challenge no opa omra Mr. John Dramani Mahama ontimi nya president da e wasase we say so we asma man kemi pekura men kasa bi na de oso be challenge no opa omra Mr. John Dramani Mahama ontimi nya president da e wasase we say so we asma man kemi pekura men kasa bi na de oso be challenge no opa omra Mr. John Dramani I find na way ane ensama sofo su bempa kan kwaku we ya mfie bi atwamu de atwamu ye dada no o se de omu ntimi ni no we na nyame kro na na yi kire no nyame ba ko na na osom no na wono di na ti se nyankopon na asoma na oye nyankopon sofo ni yi kire na se MPP pa NDC pa so mo betimi abodi John Dramani Mahama obodi so mo ntimi da na kwaku ansa ne ya beba emu adwenche ne mu pensempenso ene sofo so bempa ko na sase sana no abma afrefre na sofo mo nyina sa do mo nsagu NDC amanyoku na wosmo mo ntime mapo ada no ene ko hwe John Dramani Mahama na bu nkoto Joseph so bempa so da mama ne nsa so anya mpa ye giriba ye bompa ye mana so womra no ma me ye Ghana mpa na kwa na mi bi sase enti nyankopon no yi chan NDC ntime mapa wada sa nyankopon na na se nyankopon bi se anya me kro na sa be yi we na kire se asofo do mo yen sanchani o asofo ase omo de nyankopon di agro so ti nya nyame no omo de di agro ye Ghana fo adwen na omu yuso what you see eno ka ubenya obi ase be mpreduasa yete o ma wem no religious no mo na mo de aba mo na ma ba kire religious yete ya ne yenim abi esoma ne yenim aye de yensa asa ne yekwa be abi mo na mo de aba se religious ene ejidi so o twedi ampo ho ye ejidi ye ese so mo so twedi ampo kasa kire mu nyina what you see ese de mo se twedi ampo kasa kire nipa maako bi aha won kasa nkire obi abi wa yi nipa bi wasalati nipa bi on de on nko an mo ye dai mo kasa kire wo mo nti abele bia sa nyame kro na timi twantro ha we be ye we na ansi ha na we asa aba na ansi
nyame ba ko na de bi omo totono no ma hye na tare tuntum ne kokko nti ye tim ye nyame ye nim ne fritet na ye de ye som no aha nti se bi mpreduasa omo na eka me de manyoni de on sa manyosem de me kwaku nyame me to abade na so manyosem de de ya amamre ni amamre de nti omo nsem na ba bia ye gina gu wani mu ase ya na mpanifo ka se bia gina gu wani mu ase wa ye be gina ni asa Ashirem so say John Dramani mama ontimi nya Ghana man pani da ene ye ndi samanyuko ene de onu kro na wo so ontimi onu na wasa friend wa so dem say na sama hama na ko ye so na friend de eni ma so obutu na so dem asofo atwa ho ahia ne sofo su be mpakro na nya mpa ye kwakunya grow enya gwarefo we de so wani ensa wo kacha ye kan say no wadwe be yo say bia bosrem kansem bi ne ye ka wo de nyina ye nkwenyenkwe video no na yemra dia wode na dom oman Ghana na obedi oman yanim ebreti sei etumi bia ntimi nsia na okwan enam ne so oman ebekọ nani enne ena wahye enne ena waka watintim no ewo oman yakonya kese so ewo Yesu di mu amen. Kachemini enam openi na koma papenti onyame asado omai ahyene sabi bibia ntimi sia no kwa amen. Kachemini enam openi na koma papenti onyame asado omai ahyene sabi bibia ntimi sia no kwa amen. For software subem power no akasa send this intimi eni nkonim da no akro ye na asan asesana no ene de empire pa ye dwagu mahama so no mampani dada mahama so na wefo ye de nyina ye ne akohwe o nyame nkona mkɔhwe enye mkona mkɔhwe duwe ni nyame be ne be yi wie ne kire no no ena me ni nyame kɔlɔ no won wiase Ghana ye mpe ne kure kan okwa mama bebiri ba sa ne ma we nyina no abaya adibia beda ne adesoa ne se bimpreduas ama wo man ne bibia sanse wo bekwa me yeka bi won se tumi pe emodu pa tumi se wo benya tumi wiase ne bia meka me se wo benya tumi ede papa ko mi ntwa no yehwe yakọ abrochira na obia bedi ope mampani akonya nafa nso mo emra ma hyehye agu wo se emfa wo no manifesto a wo de ba no enyama weni na oman ne pese woye enso hwenhwe ye die omodia mo beba yemfa ne se ya hai mahama si ebia boho wa wanie ana ne beso no kwa na akufado nto aso ono so ba se ne yemfa eto ase kwan ya aferi mem nana to ase ma nana eye adwache wa adeporto so mienza dan bonkum so aye kopie mo to ase hospital mahama time obesi man aferi hospital kama military hospital ewura ena age aboso nurses for so awie school pe baby e be post o makoto mamako ye adwuma ji konfo no che ayalefo ogu honom edan ni musu afi ne yewura otumfuo sa ada roma omuse biem kolebu nipa gu ho wo fezo St Patrick nipa gu ho ente ye di abronko anu na wo se Ghana mo me hu se obi a wo ye politics bia ye se bimpreduas akronfo a wo be wia wo man e dia krona bibia ye tia bibia na ya sofo ne dia na me pese me ko honom se bi obi betina nja akasa bi akwa kasa tie nyankopon nipa na nke ya sofo de Ghana ha se me kasa mi so si ya sofo nso aka o mani masam a se bimpreduas me de se bo wo ni me de da na me ka ase kwaku empoya himfi kwa me kwaku empoya himfi sebe manu se so me na so womo kra so mo kasa na mentinta so nto fa won sign ne den fa ma no mfa sebe omo ye nipo na nyankopon a obo nipa ama ne be ye wa hene ma wo be ye asofo no to pa se nyankopon ka se mo san twena no e wo fam san ka fofra na ti no de ye omo ntem ase ntina me ka se bimpreduas a ene Ghana ha wo a wo ye hairdresser wo ton banku kula wo kwan wo fe ba omi a Dr. Mahmoud ba omi obeba omba be boa wo
o friend this amanyo ko meba party bia sisi adwuma bia wo ye bia adwuma bia wo ye ne Ghana asisi a se wo botere kura na se wo de wo konsu pa wo penipa wo matwen su pa amanyofo no ko konto abono frɛ wo mo ombeba be konsu ni bia ma wo si dan contract ase wan concrete me bua a mo yeyi a mo de gu kwan so yi yesere wo mo se o mo nya obi ombeso a wo de mo fra amanyofo ne keke mo nso o matale o mo ba beye na edi enti no mo yewe eyetumi ene wo ka bankukura etimi ba fie baji bankulika ye ba fie nyina be twie dwaye ene wo konso begu wade muhu bia na eyetumi ani pepe na omunya tumi ni wia nti ne yese se wo kɔ ne se wo maame ene tumi wo ho ne se bia se bempire asa ye to tumi aton maame fa ne tumi wo wia du tumi kuro na sa akwaje wa be de watia egu do papa sa kasa we nti won se tumi nti ye mpenefo ne se ya no omutimi ba be ka banku wo fie be twie dwaye nyina wo fie wo politicians no enti mama mabu na e wo Ghana tisi a ye hia politicians ye hia leader ye hia penny a wo be di wo man nanim se be president sa wo kopie mo UK ni ayi a aye Ken Charles and the prime minister eso ko he wo man no waku na ko he ye wo nipa be ye 200 and something MPs or so ministers kra de yenka Yesu kura oba wiase be wuji wiase nkwakora be yi 12 e ma ba ko yi ni mama ne ka du ba ko still na Kristo so matre wiase nyina ma obi ate wiase nka ye wo mpanifo bro se be 300 e wo ma wem ewo ma we mu yenkasa ma wo man no de wo man no pe no yemfa ma wono na ba de wono ne se wo ba be ye no eno ne se wo mfa mbara se de wo be ye be boa wa wote wo se de wo be ye no se ebe boa obi a wanko school ebe boa obi a wako school eno a se ye maame ne papa mo se ye nko ne enkotam ne mra e mabunu mo yensu nyansa afi we mu me ntufo se kwoto aba ma obi wo na woni mpa kwoto aba na nsu se ko ne ko gina ho ne ko ye de ko she politics sabi mpre amanyo atale bie no koto aba ne koda no nsia bo ne ye kenkan wi na de sa ne ye kenkan wi a una wunya de wadi nkunim o de wadi wunya bibia mfiri kitna ba bi na hwe mfiri na watena wo ba bi nyame nim ne ma na nanom sabi na sole mo bi nka se wada kom ne de we na tie akonya no sinti ne de wo man ni ma ye den kura nyankopɔ ye kakra obi nya Ghana ye nti afi we na Ghana mabunu mama ya adwene anya adwuma we nye matue sika kotam ballot box kokko we aye sei kwahye party atale ko peda moto anim da bi wa ho ode ne fa kopɛ carrot bi kodo mabunu mama yensu nyansa we nye time was a politician bi be hye usika won sa abre bia no wo modi sika wo ma yusu da so yusu yen besim necessary am na okase politicians e da so yusu ye sa yusu kwa 32 years ni NDC MPP 32 years ni e dey necessary na wo hu wo ma Ghana nim wo beku ho am wo beku ho obi timi da kwam na ka e twene form sa party political party obi aiku a obi atia fam nipa wo tuatua ka wo de pe sabi mpredua Ghana dodo na so ye sa no so na akọ school na me kwaku abetia so me nka san arafo we de obi ba si asam saba ya yemfamu aba yemfamu afutuo na emu aya nkasa na emum de America de atwato ne se hunu se ba de gina gu wani mu ase no ehwa anya be se gina ni ahye wani mu nyam aya asem omodu dadwene hu eyi na de bia wuye bia ne kan hunu se kama ewo ho ewiase no ekwa anwan na asansan besi na chi to mo awo fra twede a wo hye mo na wo sane a wo be hia wo mte de wuye bia no ya ne kwan so na wo kina bi no kama ba wabato se wo ya adepa na won so wani atumi age awia aha na ba makwame de enedwumadie yi a ye de bre mo mamu nsem ye de ebesi Asante Maso TV YouTube na redwumadie yi ye be ko sam like mo share comment no ma subscribe dwumadie no de amai kwa ku comment kakra wo na na de bi so fa comment bi a share my comment bi no na so bibi nti kasa na ne ye brain nti na ye ntime nkenkan ye shabo sanya me ya adom ye san wo hia ye bre nya kenkan ne nyina e de amam kwa ku chiacha ye mpanimfo ye na ye kasa menchia obi a na mechia otumfo sesutu Asante ebia obi a kotokohene wo nkwaso wunti na Asante man ye dede wunti na ye tan Asante man sanse ewiase ntia sese ye wo saa obi nya asa bia nko be ye na wapagya ne de ebia nko bi nya bia nko ne de kura be sini ko ho abono donko bi nanso ye de ye nya ye wo kotokohene nkwaso ye som wa akosi se da ye be ko ye wu
die to so mienu eye seven preduasa Asante man traditional council mpanifo amwo nyina motena mu ne ewurabo obo nsem nyina na mama mo nim die dane da nyina na wo mama mutumi ni akokoduru amode se ebe ka no kra ma Asante man yewura wo de no wo chekusi ntema nyame ye yadoma wo chena no pakin no wo eye akwam isi a watu da esi wo sese mempreduasa wo sra ne nua no maduana fo wo besra na nanu nyina wo bekọ apura akosra wo bia omaye ba ko nyina ye ba kwa hwa akyekira Asante man ama bi aka Ghana ne nyina enti nyame ya adoma ochena ye bekọ akwam akwakyira obibia on the 12 17 12 to sedienim yewura kumawu ma hene onya ne bebekọ asumadu sachi ye nyina ye na barima asumadu sachi na sebia fe na mpanifo ne abusua yi asi wo se yemfa na adan ne yemfa mekai mfie duonu ne yakire ni ye nana ekọ akura ye ba be ya amane ne amamere wo se ye afi na mpanifo ene ye wura barima twene bo akodua ye kuma wu man hene ede nhyehyɛ ye bu akwa ne ye wura otumfo ye wura wode ne wo chekusi ntiama ono na yiye ne sini na sansa ono na ye aduanafo nyina piesie eduru wo aduanafo awu Asante mem Ghana ba bibiara momra na mometa ye wura chi na yenko jansansa amane ne amamere ne medikin aka se ayefra se kwa kohu bi wo ho ayi aseso de ye wo ho ya Asante ne amamere ne amane no edanso ye wa ayefra de ye wa ayi de wo ho yenko sua doti yie eye aduanafo so de ayi yenko ne yenko sua mu amane ne amamere into on the 12th of this month ye wo ma ekopem ne 17th ne de yenko kumawu ye nyina ye kokumawu ne akwa kosua amane ne amamere se de wo hene mpon bi sebi ye tetwene bu akodua no eye ohina ne mu odu yenko ne nkosua bibi kakra emfiri kumawu Ewesa de enchia kese na asase da kese nso ama ye kru ni nyina Morgan ene Billy Maya de mo na mo chinchin fidie ne froma ade ema ya na fe nso masan de ya content fidie YouTube no so ema enkrofo etimi ehwe na omo ete yenka na fe nso Morgan say oya single opobi aware no nti osre wow ho da wo bia no WhatsApp number no wo fra wa ye krado opobi o wa brochi nso na ofra ono bedi nkomo kama na wabeyo ho ade efise onyini kwaku ya shafo nyina so ase ya TV ya shafo de suti ma vai da wo mo Hamburg Germany baby a wo bia se wo China titiru Ghana hafo nyame wo nhira mo pa bando ne to ayedene ene MTN fo mo wia ye betina video so aka mo boye kro no papa o mo wia ye papa esi a wo to ya hwem me yatam o hwem to ya hwem na asan enso Ghana fo nya akoma eto de o mo betimi de ahwe dwumadi wa Asante Maso TV na me nhira mo wonya mo kese munyi ho a yeso ye ni honom da ne de nyina ye ba mo meka ye ho na ye nso Asante Maso ya ye da obi biara se kwaku nso meda wasesa wo je bre na obeka no midin switi na dankwa nyankopon ya adoma otwena ye ne wu ebehia ewo ehwo ne ye de akwam nyankopon adoma otwena ne ubehia wo akwam ne de dwumadie no asomo Asante Maso TV ya somo sompa Asante Maso TV ya somo sompa